Yo ahwefo ane tiefo a moye soronko mayen ayewo akru live so enudu fe so yebo bibia adwo esa nwanwa akwa aba eba kenkan medwumadi so ye do gba de na se said na so ode a cheyen ne ngasinga ba behia biewa ye ba be sa kenkan mu esuamu abapa amane ane amamre ne titiriw ekuafam kasa ere ya ira no bo kai se dwumadi tiwa baba shop na da bia orbo yemti dom ne de dwumadi brewo ana ne Jacqueline Enterprise o se ore pe mobile money nkuto dia chuben no be bibia ma o fefefe enojo ewio anopo ana ne Jacqueline wo ho ma o aniti yare nsemmre no sana matwa ache se guaso hantan yemfamra enede ye de nya ba bedu akenkan no so be fiase na yahwe ne egbekomu nyina na mrebo nkai se yi owusu kranten okuapem ni ba eno kire o sa ahoman ono kire guaso hantan na mere mpese mebo ni din keke no mebo na na se meka biribi kakra afa no ho na agya ankasa ne meyes kranten ena nena ne Elizabeth Hall wonyina woye Jamaican missionaries a woba okuapeman mu ha yenga yenim yen Presbyterian history no iye na de sankrofo yi mije di se ya te won ho asem kakra iyo usu kranten nenena ankasa nenena nimpon ni ding di Peter Hall Reverend Peter Hall Presbyterian ni bia nim no obi a why history about missionaries ne ade nso nim Reverend Peter Hall and I said what ne ho asem kakra Reverend Peter Hall the first black moderator of the Presbyterian Church of Gold Coast enya Ghana it is abre no say obubu date ni ye dia Gold Coast asem and he record the first black moderator for the Presbyterian Church of Gold Coast you also granting wo no afe afem ahankron ene du numu afia wo de wo no nen aniti yaka no ho asem kakra na wie no yebegbo ahyen nhoma ne mu nsem no ankasa na yakwa akohwe na ebesi wo ho no bi bebi sase nhoman ayanyensem anase ayahweguru anase ayesem anase den ayagoru nhoma no ayagoru nti ebia wo suku bim wo open day bia opese moye play kakra bi dida kan man amamre ne amani bi adia mu betumi aye afa nhoman na mafemu nsem no na kire se watumi de aye egoro a mopese mo de ye ma ahwefo a aba mo ho adwumadi na se ne bi emu yede pa manka na mebua emu yede aniti nhoman meka biribi kakra anase mebo no tofa kakra ne tofa bomu ne nyina fiase ewo haw bi a ewo akanman mu eye nika na san yesrew ne srew ne se empempi no na nkrofo bisase so berima bi mpo ko ware a nyina no wo ho kwan se esese ohwehwe obia man ono ya nankasa na sede oberima na sede anase na wofu asede se won wo pe obia man tetebre no sana na amamre senen se oberima kono na wofu ewo twaka bi wo oyire obeware ne mu nanso neide na mafu se ntesa me na mekwa kwa hwe me kanchema mankasa amasede isa se beko yiwe nko yiu me ana ni nyina esimesre so anenti enhomai fakese no ejina oberima bi so so oberima yi oyo oberima bi a oyo tekrema pemfu a okura tekrema pem
no ne atekrema pemfo bompu ne mpu wosi na atekrema hene mere kan saa mere kyerɛkyerɛ mu sesi a nkyerɛw na emom yedu hɔ no ma ne suban bɛma wahu sɛne ɔte ɛne ti yɔyɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔma na wofo ɛhwehwɛ ɔbea ama nankasa besi kurom na onya bia ɔde n'aba na wɔn aboa na wayɛ ne ho ade ɛnam saa aware kwan so no kɔyɛ nneɛma bebree a me nuanom a wɔwɔ bie bɛka sɛ ɔkɔyɛ aware kyenkyerɛnkye akuapem ni nso bɛka sɛ aware no de esewani na ɛsɛ ɔka kyerɛ na kumasefo de wɔsɛ aware no ɛkɔyɛ degyaa na ɛho ka ɛbɛ akyi de wɔntumi ankyekyere ansoa na yɛde yɛ ɔkɔ ware yi de ne susu a wayɛ agu baabi ɛna de bɛtetew ka ma aware no tumi gyina yɛ sɛ nyɛ saa sika no de a anka aware no ɛhwe ase buburu gyaa ɛne nti memma mɛkasa ɛnyɛ tenten no ɛsiane sɛ mpanyin sɛ asɛmpa yɛ tia ɛne nti yɛbɛbɔ awura kenkan nim na afei yɛahwɛ agofo mma ankasa ɛwɔ mu ɛsiane sɛ maanaw ngadi ama wɔahu wɔn a ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛ yɛrebobɔ kwakua nansene ne yere anansa waadin a yɛnhu dwumadi a obiara redi wɔ mu nti ɔbarima yɛ a megbɔɔ ne din anaasɛ mɛka ne ho asɛm kakra yi ne din deɛ ɔsɛ ɛbɔ nsu ɔno na nhoma no nyinaa ɛfa ne ho ne yere anaasɛ ne ho kafo onyaa no ne din de akyerɛ ɔsɛ ɛbɔ nsu yi n'agya din de ɔtiefo mu fa nkyɛn ɔsɛ ɛbɔ nsu n'agya din de ne wɔfa din de buadu ɛna afei n'agya din de anane afei ɔyere onyaa no nso din de akyerɛ agya nso din de antiri akyerɛ nane akɔnɔbea na afei ɔsɛ ɛbɔ nsu ne na nso din de sɛwa na afei ne wɔfa nso de buadu sɛnea medi kankan no na afei ɔbarima bi foforo bi wɔ ha ne din de nanabaa akyerɛ ne nena barima ɛyɛ ɔbea na ɔsɛ ɛbɔ nsu kɔware no a ɔde akyerɛ no ne nena barima din de nanabaa afei ɔfoforo nso wɔ ha a wɔfrɛ no apiadu ɛyɛ aburi asafopanyin na ɛyɛ a aburi asafopanyin bɛɛ mu no sɛ ɛhɔ ɛna akyerɛ fi ɛno nti na ama saa apiadu a ɔyɛ aburi asafopanyin aba mu ɔfoforo nso di hɔ a ne din de kwansa ɔno yɛ antiri n'adamfo yɛbɛkae a antiri ɛyɛ akyerɛ n'agya na afei didi hɔ ebi yɛ nnamfonom ebi yɛ abusuafo wɔdɔɔso kakra obi koraa yɛ duadwumfo bi ɔwɔ mu ne din de opoku afei sikadwumfo bi nso wɔ mu ɔno nso ne din de ataadote na afei ampadu nso yɛ ɔkwawuni sikani bi na afei asibe nso yɛ ɔtamanwemfo ɛno nti nipa ne bibi ɛwɔ mu bebree na mmom wɔba betwaa mu ɛwɔ kratafa ne bi pɛ na wɔsɛn kɔɛ na mmom wɔn a wɔdi mu atitiriw no ɛyɛ ɔsɛ ɛbɔ nsu no na abusuafo ɛna akyerɛ nso no na abusuafo na afei ɔsɛ ɛbɔ nsu no ho namfo kakra bi na afei dwumadi ne nyinaa ɛrekɔ awie no nen nti wobɛte saa nipa yi a mabobɔ wɔn din nyinaa wɔ mu ɛwɔ akenkan ne mu nti mɛpɛ sɛ wobɛhwɛ ngwa so na watie yɛn saa bere yɛ egu so retwa gu wɔ Facebook yi kae sɛ yɛfia pɛ ɛsan da so ɛwɔ YouTube so nti wɔanya bere anhwɛ no saa bere anaasɛ wodua bi anya bere anhwɛ no saa bere mpo a wobɛnya no wɔ YouTube bere a yɛwie wɔ Facebook live so no nti ma ne ha obi na mmom obi ɛwɔ bere saa bere yi a mɛsrɛ wo sɛ wobɛsɛne no WhatsApp message bi anaasɛ wobɛkɔ no ahoma mu sɛ ɔnyɛ krado anaasɛ ɔmmra live no so na akro live yɛaba adwumadi no regu so kɔ so de nenenenenenenen ɛne nti sɛnea na wɔtwe yɛtwaa mu no me producer ɛna me co-executive producer nso kan no mmea fɛfɛɛfɛ baanu yɛte me nsa nifa na me benkum so yi me ne wɔn ɛna ba bɛyɛ akenkan no nnɛ yi yɛba bɛkyɛ agofo ma nafa na yɛama akenkan no mu ayɛ dɛdɛdɛdɛ na emu ayɛ huam na so twan sɛ alatɛba ɛne nti wɛnwa so na tie ne ye ne yɛnsu yɛn mu abapa bi ɛne nti sɛ yɛbɛfi ase de a ɛne na me nuabea afuo ɔda amea ɔno na ɔte me nifa so yi ɔno na ɔde yɛn bɛfi ase na mankasa mabɔ ahyɛ mu na me nuabea abena mpɔnsa ɔno nso ɛne yɛn atoa so
yɛrɛ kɔ so de a ɛna na me nua ɔfua da me a fa yɛn fi ase ɔsɛe bonsu ne akyerɛ te ɔpon bi a nsa sisi so ho renom nsa wose wo de akyerɛ yiw na wo kurom ne he mifi aburi na wo nso wɔfrɛ wo den na ɛhe na wofi mede ɔsɛe bonsu mefi asante mampɔn saa minim hɔ wonim ma okuapini bia bi a ɔpamade wɔ ɔpanyin kofi nti aban no ase nna ano buronya yi ne nkyɛn na mekɔdi senti a mehu pɛ na mehu sɛ w'anim yɛ amaninim me nso mekɔdi buronya no mampɔn ane ɛhɔ na mehu kan na adwuma bɛn na woyɛ mede mepamade meyɛ adwuma wɔ Ghana sikakorabea a ɛwɔ osu kwan no so no mu woyɛ adwuma wɔ sikakorabea de a ɛne sɛ wowɔ sika ɛnyɛ obi a ɔyɛ adwuma wɔ hɔ na ɔwɔ sika yɛhu sika no yɛn ani na yɛde yɛn nsa nso ka nanso ɛnyɛ yɛn de me mmom de ɛsiane sɛ meyɛ krakye panyin nti mewɔ akatua ara san awura adɛn wonsa no nkɔ koraa mede whisky ne bia de menim nom kakra ka me ano pɛ ara a na mereyɛ ma abowara ne nea mepɛ ara ne potelo ne fanta yɛma woba nkrankuro mu ha nkyɛe potelo ne fanta de ɛnyɛ mmofra na ɛnom kurom ha mmaa de wɔne mmarima na ahyiam asanom mu ɔsomfo bi ba bɛtase ntumpan a hwee nim no damfo kɔfa bia no ntumpan anambra maate owura ɔde ntumpan no kɔe nti wotaa balido asawbea ha ɛnɛ nko a maaba ha mprɛnsa mete kanehyi nti metaa ba ha begye m'ani memene da ɔsomfo no de nsa no bae ne nyinaa yɛ ahe ɛyɛ sire aduasa ɔsɛe bonsu yii sika tua a nsa no ka na ɔsomfo no kɔe awura akyerɛ tafra kyɛ wowɔ kunu dɛn nti na wobisa saa ɛnyɛ biribi daabi meda hɔ gyan meso saa osigya ne osigya ni ahyia worekyerɛ dɛn asɛm no tia mu ara ne sɛ mepɛ w'adamfo wokyerɛ dɛn saa eyi de kafra asɛm no mu tia ne sɛ mepɛ w'adamfo saa eyi de wama afi me mu adɛn nti a ɛfiri sɛ mennim wo ɛnɛ nkutoo na mehyia wo ha saa no de ɛmfa ho mpanyin se da koro na wɔde hu ɔmani akyerɛ si hɔ din ayi n'ani ato nkyɛn awura wobua ma asɛ yi mu ho sɛn mɛsusu ho na akyiri mama wo mmuae akyiri da bɛn da sɛ nnɛ yɛhyia wɔ ha bio a mɛma wo mmuae ɔsɛmpa na wɔtwe de ɛnyɛ ɔkwan biara mewɔ ho koma dodo owura bonsu mefi baa ha yi mennya obi nyinyee m'ani sɛnea wagye m'ani nnɛ yi da meda wase pii yɛni ase da awura eyi de sɛ menyɛ hwee koraa ɛ woma ma asɛm no ho mmuae pa a na wankasa wobɛhu afei de ade asa nti mɛkɔ makɔda mabrɛ na bio nso mankɔ ntɛm a wɔbɛto me pon mu ɔsɔre ɔde ne nsa hyɛɛ ne kotoku mu yii sika gye sire ndu yi na wode atua wo taxi ka daabi mɛntena hɔ gye na nyɛ hwee ɔsɛe bonsu de sika no hyɛɛ ne nsam meda wase papaapa awura mpanyin se kasasie sen borɔfo dɛ memene da mɛhwɛ w'anim o wode gye medi maka se mɛba nti merenhu ansa na memene da no adu woba m'adwuma mu a wobɛhu me mepam ade wɔ alaha gbanjo aban no ase wɔ adabraka menim hɔ dwoda mepɔn adwuma a mɛfa hɔ nti ɛyɛ a
m'anim ne m'akyi nyinaa. Yoo, maate. Mehwɛ w'anim mekɔda. Mame nkɔdwa wo kan kakra. Akyerɛ agye ɔsɛe bonsupene ama wɔn ayɛ namfo. Ɔsɛe bonsu hyɛ akyerɛ sɛ ɔmmɛhwehwɛ no. Ɔmmɛhwɛ no fi wɔ Kanehyi. O fine ne Mr. Bonsu yɛgye. Ahwɛfo saa afa yi mu de wɔtintim no wɔ nkran mu. Nti sɛ ne kan na ayɛ kan na momfa nkyɛ yɛn. Wia mu gye tu mu sɛ yɛyɛ nkranfo. Ɛno nti yɛbɛto yɛ aso akɔ so. Meyɛgye Bonamo. Bi yɛgye Bonamo. Wo hena brɛm. Akyerɛ hyɛn dan no mu. Ɔsɛe bonsu tweri akunwam rekan ɔsɛnkafo homa bi. Kofi Maadwe. Ya ewusi. Mahwɛ w'anim abrɛ. Me de me sɛ wayera kwan anaasɛ woanya mma bio. Me nuabarima no somaa me aseda bi wɔ Mamprobi. Ɛno nti na makyɛ saa no. Ɛnyɛ biribi. Sɛ waba nkutoo no dɔɔso. Egwa wɔ hɔ. Akyerɛ tena ase. Ɔsɛe bonsu kyia no. Womɛmmua. Bɔkɔɔ. Eyi de wabrɛ. Dam na wobɛnom. Minya bi kakra a mepɛ. Reɛ. Anya afei na worihu nkrantena. Dan ni potelo ni Fanta anka wonom no. Na obi nu potelo ana Fanta. Bɔne bɛn na ewom. Den nti na obroni kɔ ne nua nkyɛn a ɔma no tii na yɛn man mu ha de biribiara baabiara a wobɛfa no nsa nkwa na wɔma wo. Na ɛno ase ne den ɛyɛ mmarimasɛm anaa den. Ɔsɛe bonsu twɛn ɔpon sii hɔ kɔɔ adidi dan mu kɔfaa bi ntumpan abien besisii so. Kɔfaa nkɔnkɔ abien na Anya mmarimasɛm na mmom asea ne sɛ tii nom nyɛ yɛn amaane. Abrokyiri na awo nti na ebia abrɔfo ɛnum tii. Yɛn de a ne nsa kan tete no na ɛyɛ nsa fufu. Nanso nansa yi anibue abanti yɛde mmorɔnsa horow na asisi nsa fufu anan mu. Nkuto de minya mi ni sɛ ɛyɛ amaane pa. Efisɛ ɛyɛ akabɔde na bio nso enye ma yɛn ahoɔden. Oduyɛfo bɛn na ɔka yi kyerɛ wo. Aduan a yɛdio, ntama a yɛfuro, ne nyinaa yɛ akabɔde. Worebɛ wo barima ama wasuro akabɔ. Kade sɛ yɛbɛtoe, ɔbarima na ɔbɔ ka. Mɛnkɛ na fa nkɔmɔ foforo bra. Na no wokɔ aburi no, wabra na wakora ho te den. Wɔn ho yɛ pesɛ. Na da bɛn na ɔne me bɛkɔ hɔ na makɔhwɛ hɔ. Ɛno de egyina ho so. Akosua asɛm bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ me ne wo ka. Na nso ne kan yɛ me den kakra. Adan wo fɛre me ana. Ɛyɛ den asɛm. Akyiri da bɛn. Kan prɛko. Wosɛ menka a memia m'ani na maka. Mepɛ sɛ mehu sɛ wo ne obi ahyehyɛ aware anaa. Abrante bi na bɛyɛ afini ɔkae sɛ ɔbɛware me. Nanso ewi akyi no wantumi amma anim bio. Adan. Jama meyɛ ohia ne bentia. Wonim sɛ nansan mmerante de wɔpɔ ɔbea aware a wɔhwehwɛ nea na akyi ye. Mede menka saa mmerante no ho. Enti mepɛ sɛ mede to w'anim sɛ efi sɛ me ne wo sane kakra yi mahu sɛ wowɔ supa na woye ma me. Enti mepɛ sɛ me ne wo tena na woka ho den. Na meyɛ okuabini nkurɔfo bɛpene. Wɔn ampene a wɔbɛpene. Sɛ me na mete nkran yi ɛnyɛ kan tete no na awofo hwehwɛ ɔyere ma ɔbarima a waso aware. Ɔpene a wɔbɛpene no
nsonko na ehia nka sɛ wunni misu nka sɛ wunni misu efisɛ wunim ɛwɔ mu sɛ me na wusane ayɛ asrama biesa de nanso mentumi nka sɛ minim wo yie minim nea wokɔ sukuu minim wawofo ho asɛm biara minim wawofo ho asɛm biara saa ara nso na wunnim me ho asɛm a ehia nyinaa na mefi asɛm wiɛ nea woka yi yɛ nokware ɛne tiɛ me mmobɔ so menkyerɛ wo maakora de anane ɔyɛ okuafo a ne nsɛm wɔ biribi ɔwɔ kookoo mfu bebree wɔ asante ne ahafo maabrewa nso de sɛwa yɛwɔ aborɔsan fua wɔ mampɔn ne fua nso Kumase me wɔfa nso wɔ Kumase fi ne kookoo mfu mmiɛnsa mene ne wɔfa ase panyin da bi obewu ne nyinaa bɔ me nkome bo mewie ntam sukuu wɔ mampɔn no baso sɔfo a saa bere no ɔwɔ hɔ adahoroma na ɔhyɛ maakora ne me wɔfa ma wɔde me kɔɔ mfantepem sukuu a ɛwɔ Ogua ma me kɔtoa ama adesua so mewie Ogua adesua no me ne aborɔfo agwadifo bi kɔyɛ adwuma kakra wɔ Kumase mefi hɔ na me nsa kaa adwuma a mekura mu sese yi mewɔ nuabaa no mmienu ne nuabarima no mmiɛnsa esiane sɛ yɛn awofo yɛ Kristofo nti yɛn nso yɛyɛ Kristofo maakora kɔɔ sukuu kakra nanso maabrewa de wankɔ bi na gyama me ho asɛm kakra nen nso ka ho asɛm kakra ma mentie me nso mefi aburi atweasin maakora de ntiri ɔyɛ baso asafo-panyin osii so no ɔyɛ aban adwuma nanso afei de wapɔn abɛtena fie yɛ kuya maabrewa nso de akɔnɔbea yɛyɛ nuanom baanu pɛ me ne me nuabarima afɛre a ɔyɛ adwuma wɔ nkranha no mekɔɔ aburimia sukuu mewie sukuu no maakora pɛɛ sɛ metoa so kɔsua adekyerɛ nanso esiane sɛ na mewɔ adepam ho dom akyɛde nti mekae sɛ mesua adepam ɛne sɛ mede ayɛ ɔdepamfo yi mewie no anka mɛtena m'awofo nkyɛn mapamade nanso mehui sɛ meyɛ adwuma no wɔ ha a merenya hwee efisɛ abusuafo ne amannifo dɔɔso yi mede adwuma no mɛbɔ amannidɔ nko ara wiɛ nti wodwena asɛm a mede mato w'anim no ho dɛn Kofi nokwasɛm ni wobɛto wo bo ase kakra mede meyɛ ɔteteni ba enti sɛ mepɛ sɛ mempɛ merentumi memfi m'awofo akyi mma wo mmuae biara nea metumi mayɛ ara ne sɛ mɛbɔ me nuabarima no amanneɛ na afei makɔ aburi de akɔto m'awofo anim na matie nea wɔbɛka na nti da bɛn na abɛkɔ kɔɔkyena memene yie ɔkyena memene yi de ɛrenyɛ yie ɛfiri sɛ ɛsɛ sɛ mekɔ nsawom kɔsra me na kumaa bi wode sɛ wo bo ase na mprempren mpo de maadwene ayɛ me basaa bi ɛyɛ mede nea wobɛka biara mehwɛ wo a na wo koraa wo ho pere wo sɛ yi wabɔ wo nkurɔfo amanneɛ daabi mehu fam de no ansa na mɛkɔ makɔbɔ wɔn amanneɛ menyɛ menni sɛ wobɛnya ho asɛm bi efisɛ wɔn mmom na daa wɔde me aha ni sɛ manyi nti menya na menware sɛ te saa koraa a mede me sɛ ɛyɛ po sɛ wobɔ wo nkurɔfo amanneɛ ansa na adu m'awofo anim wode ɛnyɛ hwee di kan kɔyi w'awofo asotiri na yɛnhwɛ ɛrenkyɛ wɔbɛma me kwan akɔgye m'ahome kakra na saa bere no mu mɛbɔ hwii makɔdi nnansa bi wɔ fie de akɔto maakora ne maabrewa ne abusuafo anim wie ɛnde mɛsrɛ kwan na anim rebiribiri
kwasida me finsan wam no ba na meba ma behwehwe yo manhu bio na kwa na ntiwiye twen asem aka asem biako se worobekọ aburide a na odi asem na koto wawofu anim a ma mente na menhwe se menya taa ne nufusu bi ma me na akora ne abrewa afei se ebeye a obehu se ma asempa na meka no Jepon ebien ni siren ebien yi na fakoto ne ope biara Kofi debi mentra ho efise minya me nhu ne ebesie se me je usika na ankoye yi a ebeye se madada ho Sawaka no saa mapene Kofi mami sa wasem biako watena akuapem wontena akuapem da na woyɛ den na wotumi dan wo tekrema ka akuapem tie me wo suku gwa nyina na me namfo a me ne won kɔ nakra na nyina yɛ akuapemfo bio enso na yɛn twi kyerɛkyerɛfo no yɛ akuapem ni wate ase Ɔsɛe bonsu so ne nsa na wofi adi yo aburi akyerɛ fi afi nkran aba nia enti titiriwa a ɔnam no wana so anodwofa no ara ɔde too na abrewa anim de ɔsɛe bonsu amanade a ɛyɛ ntama po ne suduku no maano ahomakye no akonobia de nia ne ba no abɛka no too ne kunu anim intiri asɔre anopa ɔtena saso akono papa brakakra akonobia bɛm Transie anya boni bi munam nti na me frɛ o akosi asem no hu susuara nti na me frɛ o efinra na dwofa a ɔbɔ wa amane adi besi anopa yi wasusu hu den mede obia enti mehwɛ nia wo bɛka jama oni akosi anwene ho dedawo ɔbɛbɔ wo hu hwire ma kyerɛ wa akyɛ jama akyɛ kakra oh dabi entisa Ọba da yi ontia menanso dade besi mre enodwofa a ọka kyerɛ me sɛ no kware saa kora anya den a efinra enodwofa no wasusu hu kakra wadwene ho akosi he bɛyɛ afe ne kakra ni a ɔpanyini papa ọkan ba jan bɛka ase ɔbɛware no na wantumi amba anim a ene ɔde akɔware ɔfantini ɔbarima foforo biara mba a n'anim nanso ɔbea de ɔtwɛn wo etwa wo ne aware yi ara nia ni tipɛnfo nyinaa awowo ebien dedawo nia ɛhwɛ be ara nia ɛhaw me ara ne ɔhɔwo a ɔbarima no yɛ no mo waka no yie me nso nea me waka wo ho ne sɛ asempa a na akosia so aware akyɛde nanso enye sɛ yebesum n'atiko sɛ ɔnkɔ nea enye mma no sɛ ne tipɛn sofo aware no de anka ɛmfa ho hwee obi de aba anɔpa na obi de aba awia na ɔfoforo nso de aba anwummere ɛnyɛ ɔde a ɛbɛhwere pam ne akosua mede sɛ ɔbarima no yɛ ɔsantini no ɛnha ɔma adwene koraa efisɛ ɔyɛ Ghana ni a nea ɛha ɔme a ne sɛ yɛnim ɔbarima no su ne n'abusua mu asɛm biara
na akosua se obarima no ye adwuma ben ɔkae nanso merɛ afi kyenanim da hɔ a wɔnyɛ nkyɛn ma memfra akosua mbisa no akosua papa akyerɛ bɛn mu trans akyerɛ fa a asesegua tena so akosua wona abɔ mamaneɛ se usa abranti bi a ɔde ɔsɛ ebonsu ehu no ose ɔna wo betena na adwuma ben na abranti no yɛ ɔyɛ adwuma wɔ Ghana sikakorabea wadi mfi ahe wɔadi bɛyɛ mfe aduasa oni yire daabi waware pen ɛno de menim eyi kyerɛ sɛ wonnim no yiye wie oso ɔna wo betena no usee no den akyerɛ si hɔ din ayi akyerɛ si hɔ kom esi ne ti ase buɛ a mebua no sɛ mede merentumi mma no mmuae biara na nea mobɛka no na metie akɔno ubua ho den mede ahɔhobea aware no ara na ɛhaw me yenim ɔbarima no nkurɔfo biara na yɛhu sɛ ɔyare bi wɔ n'abusua mu anaa anya biribi yɛde bɛkɔ mpaebɔ mu mede maka sɛ merenhyɛ me ba biara wɔ aware ho na daakye wamfa onunu bi anunu me sɛ wankasa wohwɛ ɔbarima no ne su na ɛyɛ ma wo na obetumi ahwɛ wo na wo nso wodɔ no nkutoo de a menni ho asɛm akora mede medan sɛ wanya ntenaye na yɛn nso yɛn asom adwo yɛn ɔbarima no sɛ ɛyɛ n'asɛm paa na ɔka de a ɔde bedu yɛn anim na ɔba a yɛbɛnya bi abua no nea edi akyiri ne sɛ worekɔ yi hwɛ ho so yie nea meka yi megye medi sɛ wote ase ɛfiri sɛ wonya abofra yɛwie akɔnɔbea ne akyerɛ sɔre na enti wobɛsan akɔ nnɛ yiw mɛkɔ anodwofa wose wa oye nte apɔ nti ɛyɛ a bɔ mmɔden kɔsra no ansa na wakɔ maduru no woanya bi ammerɛ me mekɔbisa ase na wose ɔsram yɛ awie na ebi bɛba yoo ɛho hia me de ne nti bɔ mmɔden ma me yoo maase ɛba ara pa a mɛma wo nsa ato bi akɔnɔbea ne akyerɛ fii adi yoo ɛne nti ahwɛfo ɛne atiefo a mowɔ Akuro Live so saa bere yɛde nhoma no mu ɔfa a edi kan no aba awie yi yɛhu sɛnea nsɛm no abobɔ afi bere ɔsɛ ɛbɔ nsu ahyia akyerɛ ɛwɔ Lido Asawbea saa bere no wɔ fi ase di nkɔmmɔ nkakra wɔgye nsa kakra nomwe wɔdi nkɔmmɔ ɛhɔ ɔsɛ ɛbɔ nsu yɛntumi antena ase na akakabe nsɛm na ahantan nsɛm ne ade ɔda adi kakra wɔ hɔ obi bɛbisa sɛ na ahantan nsɛm ɔda adi wɔ hefa bere ɔrekyerɛ adwuma ɔreyɛ reka na akatua ho asɛm na ɔresan reka bio mpo sɛ nkrankurom ha de obi nom potelo ne fanta ɛsiane sɛ yɛ mmɔfra nsa na akyerɛ wɔde waba bɛtena Lido Asawbea wode wo sɛ no na abɛnom ɔsɛ ɛbɔ nsu sɛ nte saa wɔ nkrankurom de ɛyɛ whisky ne bie sɛ wogye wo di sɛ woyɛ piremang nipa de a ɛyɛ whisky ne bie ɛne ɛnom ɛne nti wo di nkɔmmɔ akɔ akyiri ɔde ahwehwɛ so sɛ onya akyerɛ waba waren akyerɛ nso suro akyi sɛ ɔsɛ ɛbɔ nsu yɛ ɔsantini na ɔno nso yɛ okuapewni ɔsɛ ɛbɔ nsu na wofo bɛka den ɔsɛ ɛbɔ nsu nkɔbɔ na wofo amane na wɔnhu sɛ ɔno na ɔrese ne pɛ no ɛwɔ okuapewni baa ɔsɛ ɛbɔ nsu nso sɛ na wofo ne hu asɛm koraa nti sɛ ɛbɛyɛ a ɔno akyerɛ no nkɔ aburi na ɔnkɔbɔ na agya ne na amaneɛ na wɔnya gye to mu wie a ɔno nso bɛkɔ asante mampɔn
na wakɔ akɔbɔ na wofo amaneɛ na efe aware na nya aba so akyerɛ antena ho watutu anamɔn akɔ na agya no na hɔ de akɔto wɔn anim wɔn de wɔni hu asɛm biara sɛ ɔsɛ ebɔ nsuyɛ ɔsantini na mmom wɔn haw ne sɛ wɔnim aberante no abusua mu sɛ na tetebere no te no ansa no obi de ne ba bɛma obi aware no no wɔbɔ mu kɔkɔhwehwɛ n'akyi kɔhwɛ sɛ abusua ofi mu no ɔhaw bi nnim wɔnni subanbɔni bi anaasɛ wɔn kura biribi a ɛyɛ basaa bi a sɛ wɔde wɔn ba no ma naware a ɛbɛteetee nana ɛno nti ɔfa edi kan no yɛde bɛsia nsɛmmisa bi wɔ hɔnom a me nuameɛ no mu ɛte me nkyɛn mɛbisa wɔn na yɛde nneɛma bi atototo yɛn daadaa asetena mu ahanom ɛna adesua n'ankasa no wɔ no ɛno nti wɔbɛyɛ wɔn aso na wɔhwɛ yɛn yie na wɔsan atie ne yie merebɔ wɔn ka bio sɛ TY Baba Shop ɛna ɛta yɛn akyi mi adi dwumadi ɛbrɛ wo medin di owura Eugene Opoku me nuabea ɔtemi n'afɛ so yi ɛde afua ɔda amea ɛna ne ɔtemi benkum so yi de abena mpɔnsa ɛno nti sɛ yɛrebɔ awura mu yie ne yɛtietie mu nsɛm kakra de a memfa mfi me nuafua ɔda amea so sɛ ɛyɛ sɛ ɔsɛ ebɔ nsu pɛ akyerɛ saa da no a wɔhyia wɔ Lido Asaabea hɔ no ana na ɛyɛ ana sɛ ɛno de na obi nnim adwene a ɔsɛ ebɔ nsu de nam nti ohun akyerɛ no sɛ bia n'ani gye ne ho nti no ɔka kyerɛ no sɛ obi ani wɔ ɔnam wɔnim do ɔbarima bi bɛhyia no ɔsi ne sɛ na me nuabea mabena mpɔnsa wo nso wɔ adwenkyerɛ foforɔ bi na ɛyɛ sɛ obi a wonnim obi na mahyia wɔ Asaabea bi agye mo nsa baako abien bi a mugu soro nom na nkɔmmɔdidi mu na wode ahwɛ so rekyerɛ no w'adwene sɛ w'ani gye ne ho ne ɛyɛ ne kwan so ara ne bibi hu sɛ ɛyɛ ne kwan so efisɛ sɛ obi hyia wo nnɛ na ɔdɔ wa obetumi aka kyerɛ wo sɛ ɔdɔ ɛnyɛ bɔne nti ɛnyɛ bɔne ɛwɔ ne kwan mate ase masɛ mi sɛ bio yɛhwɛ beaeɛ a ɔsɛ ebɔ nsu ne akyerɛ ehyiae na na ɛyɛ beae pa ɛwɔ mu de sɛ yɛnim ɔkwan a wɔfa so nhoma no anka na ɛyɛ a wɔbɛhyia wɔ hɔnom na mmom mpɛn pii sɛnea nna yɛ ka no sɛ obi hyehyɛ date ɔne obi hyehyɛ date a ayɛ ansanom bea ɛyɛ beae pa ma saa nhyiamu no ana me fɛ mu de mentumi nka sɛ ɛnyɛ beae pa anaa sɛ ɛyɛ beae bɔne anaa bibi saa na mmom wonnim dekodeɛ onipa no bɛyɛ wɔ saa dɔnhwere wo ɛnyɛ obiara a ɔwɔ nsanom bea na ɔbɛnom nsa ɛsiane sɛ akenkan ka kyerɛ sɛ akyerɛ koraa onim nsa nom nti obi tumi kɔtena hɔ tie dwom no biara ma na awerɛ firi kɔ no wasɔre akɔda no den no obi nso ba hɔ bɛpɛ mmea bɛɛbɔ aguaman bɛnom nsa yɛ huhudi bebree na mmom asanom bea hɔ no a ɔsɛ ebɔ nsu hyia akyerɛ no de mfomso biara ne ho sɛ ɔhyia no wɔ asanom bea bɛhyia obi koraa no ɔnyɛ bi bɔne wɔ hɔ sɛ na mede kankan nti menhu mfomso ɛwɔ akyerɛ hyia ɔhyia ɔsɛ ebɔ nsu wɔ asanom bea no ɛnɛ yɛnhwɛ o sɛ yɛakɔakɔyɛ kristofo yi ne ade na ɔho kafo bi ne wahyehyɛ date na wɔbɛhwɛ mo te nsanom bea na afei wasafo panyin bi betwam na maasɔre ba na te asanom bea a yɛbɛhwɛ na malt bi kura na esi w'anim si obehu na ne sɛ yɛ Guinness efe ɔkyerɛ mo bɛhyia wɔ asɔre na ɔrebɔ ɔkwadu sɛ asɔre ne bi paa na kyerɛ sɛ wote nsanom bea renom Guinness a wɔreyɛ nneɛma ɛnsɛ mfata okristoni na saa afa ne mu no wowe a wɔrekyerɛkyerɛ mu dɛn ama obi ɔte nkyɛn sɛ nyɛ w'asafo mpanyin mpo a obi a ogye di sɛ woyɛ okristoni ma pa adwene bɛn paa na wohwɛ a ɔbɛdwene afa wo ho sɛ mefa adwene a ɔbɛdwene afa me ho a ɔnwene adwene pa ama me edi kan ɛna ne ɛto so ebien Asaabea hɔ yɛ baabi a ɛwɔ yɛ dede paa dwom kɔ so wɔ Asaabea paa ɛnti Asaabea hɔ baabi no wɔwɔ tokuro kakra bi wɔ hɔ a sɛ wopɛ sɛ wotumi ne obi di nkɔmmɔ a ɛnyɛ abɔnten wɔ Asaabea hɔ a tokuro kakra bi wɔ hɔ a wopɛ sɛ wo ne obi koraa di nkɔmmɔ a obi rente anaa dede bi remma mu a wotumi hɔ akɔhyɛ wɔ ɛnyɛ kwan ho anaa ɛnyɛ lɔre kwan so ɛna wɔbɛtena ne obi wasi obi pɛ anaa sɛ ɛnyɛ petee mu han mu
anko hwehwe w'anim ne ade na abɛyɛ dɛ wopa bɛse obi pɛ na mo ɔkɔ na bi na ɔsɔfo maame ano ɔsɔfo wobɛyɛ dɛn wɔ asawo bia na wabɛhu wosɔfo wɔ hɔ woyɛ dɛn wɔ hɔ sɛ ebi wɔ hɔ nom a yɛhwɛ yɛn kurom ha mpo a yɛwɔ yi a asanom bia fa kɛse na wɔ kwan ho nti na afei asɔfopanyin bi koraa na wakɔ weekdays meeting bi ɔretwam ɔbɛhwɛ wo koraa wamma meeting ɛsiane sɛ wanya date ɛna wote hɔ nom nti ɛnyɛ sɛ bi ɔbaa mu na ɔbɛhu wo hɔ ɔretwam na n'ani bɔɔ wo so sɛ wɔte hɔ ɔretwam di a sɛ woka yɛn kuro yi mu di a baasra me kɔ ɔsɔfo fi wontwam wɔ baabi a anigye no wɔ no ɔsɔfo fi ɛwɔ yɛn ase ha a baabi a mete college akyi wɔ ɛna ɔsɔfo fi wɔ na okristo ni de wontumi mu awurade kwan sɛ mu atɛn wontumi hu ne kɔde nti a mete wɔ a meyɛ sɛ meretwam obi ɛnɛ ne sika ne yɛde nam obi sɛ bɛhyia mo asam no mbea na no obi kakra mfa twitwi wo baabi a wobɛka sɛ meyɛ okristo ni ntumi mma daabi awurade kwan sɛ atemu ni firi no bɛhyɛ ase yɛte asɔre dɛm kora na na ɛte so ade a aba yi yɛwɔ so a yɛkɔ asɔkɔ yɛ nkura kyerɛ kronkron nti ɔsɔfo maame wahu me wɔ asanombeɛ a wontumi mbu matam sɛ meyɛ okohwini anaa no asɔre no gu me kotokum daabi nti mehia no kakra a me nso mewɔ ne mu nti misi osi ne pɛ wɔ asawobeɛ wɔ no enye nti sɛ obi pɛ wɔ asɔre dɛm mu nso yi ɛno nso yɛ ada na maasɛm bisa no sɛ na ɛye sɛ saa da no a wɔdii kan hyia no no a ɔsii ne pɛ no beaeɛ no de na menka ho asɛm yɛ na mmom sɛ moahyia nnɛ yɛ a moahyia mu fi ase di nkɔmmɔ no a ɛsiane sɛ mmea bebree wɔ ho haw kakra sɛ berɛ yi mehyia a wo nkyɛɛ ɛnɛ nko a yɛhyia yɛgu so de nkama wopɛm wonni mu wɔ baabi a ɛno ho asɛm ɛna mɛbisa yi sɛ na woreka sɛ asawbea hɔ no a ɔne ne hyiae na nti na bisa sɛ mbisa wo sɛ nti sɛ ɔsii ne pɛ wɔ asɔre dɛ mu nso yɛyɛ anaa ɛno de nyame ne bɛtumi akyerɛ na yɛnhwɛ mu bio mpɛn pii no sɛ ɔbɛrima bi si ɔbea bi pa a wobɛte ɔbea no ma menkɔdwene ho kakra wode ma me na wɔtwe ma mɔsram baako na menkɔdwene ho kakra ada nti na ayɛ mmea ɛyɛ saa de no anaasɛ wɔka saa asɛm no sɛ wontumi nsɛ mepɛ ne ma mempene sɛ mekɔ na mekɔda na medwene ho ebi mpo a na m'ani ngye wo mu a mentumi nka so kyenkyena wopɛɛ m na ana ɛwɔ sɛ mepene saa yo medase mede kakra bɛsɔ wo so sɛ ɔbarima bɛsi ɔbea pɛ na ɔbea bɛka sɛ mekɔdwene ho yɛade no mmea kyerɛ wɔ ho kakra wonim saa de no mmea kyerɛ wɔn ho na dodow nara nso tiri mu dɛ ha wo mmea kakra mini kɔtɔ ka sɛ wɔbɛka sɛ mewɔ qualities bi wɔ ɔbarima ho a mepɛ ebia wɔ ha woyɛ kɔkɔ kakra mepɛ ɔbarima wɔyɛ kɔkɔ kakra ɔbarima wɔyɛ ateatea wɔ kakra mehu owura Eugene na mepɛ n'asɛm na owura Eugene ba m'anim sɛ ɔpɛ me a wogye so yiw a ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi mo anim ɔne wakɔda anaa mɔdi mpasogori mepɛ wo yiw mepɛ wo na mmom ma menkɔdwene ho anaa mewɔ awofo mefa nkɔto wo anim sɛ nhoma no kyerɛ sɛ na ɔsɛɛbɔ nso reka akɔsi aware nti no sɛ wohyia obi na wopɛ na mepɛ wo yiw maate ase ɛno nkyerɛ sɛ woasɛe sɛbi anaa woyɛ aboframmɔne bi anaa biribi wopɛ obi a yiw mepɛ wo yɛatoa so ebi ɔbɛbua kakakora no wakɔ na mmom no ɛnyɛ sɛ ebi a ɔbɛpɛ wɔ no so yɛ onipa hunu bi daabi wopɛ obi a wohyia no a wowɔ qualities saa na meka no kɔtɔ kasa mu no wowɔ qualities wɔ bi mu a obi a wopɛ ɔbɛrima wɔ sono mo ne ade yɛn na amafo obi sɛ mpɔ ɔbɛrima wɔ six packs mpɔ ɔbɛrima wɔyɛ kɔkɔɔ wɔn abɔgye sɛ kakra nti wohyia ɔbɛrima no w'ani gye ne ho a wonim nea wopɛ wɔ ɔbɛrima ho a ɛbɛma w'ani agye ne ho nti wohyia ɔbɛrima no w'ani gye ne ho a ɛyɛ sima bibi kɛkɛ n'ani gye wo ho mepɛ wo ɛde yɛkɔ yi wohyia ɔbɛrima no sɔfo dɛ bi ɔne obi wɔ hɔ deda ɔno nso yɛ nti ɔka yɛ anaa wobɛpene wone obi wɔ hɔ mɛyɛ na yɛhu sɛ wone obi wɔ hɔ nti sɛ wɔ sɛ obi sɛ bisara sɛ nti na meka se ɔbɛrima pɛ wo na ɛnyɛ da na no wodi sɛ na weka se yiw dɛ na waka sɛ bi a yiw meka bibi bata ho sɛ qualities nti sɛ wowɔ bi wɔ w'abrabɔ mu no wonhyɛ ne kaa yɛ a ɔnyɛ wo de kwataa ɔbi a wɔn ahyɛ ne kaa ɛwɔ awara so ɛna ɔyɛ ɔbɛrima de meka akɔsi sɛ mmea baahe na wɔn ahyɛ kaa wɔn nyinaa wɔn awareware obi wɔ ha wɔn ayɛ no fie de nanso ɔnhyɛ kaa fie de ne aware no yo wɔyɛ wɔ fie de a
kan to fi a uyo ni pagingyan na ni mara mesrem odi wo waro bia no pe sene kan e san se nyakopon kra se eguamanbo ene ye den etese wa warim den ti na wa waro bia na wie na wa yi ka na to mamra odi brene roko producer ama signal sa nkomo no so mu ya ehu ampa na mu ya de na ahwefo na metumi aka na se nkomo no se na mu ya de ebia yi yetu sheda sene enti meba Facebook page no so na fe mabehwe comment kakra ba wona makenkan amam na fe matie obia nso adwenkyere kakra wo ho enti Michael Keba you me abi very my Michael Keba also pressure that me also pressure na won so obia rekere na adwene wa ha sei DC King's Kid also to the top bless you it's all right John Okwampa also back in JSS operation do tamfo akosia you into your rekere bra okan aso hantan okan wo demonstration JHS sabre no ho no ma aye Enoch enso say nice work keep it up onyamenshira aye yeda wase nso eno nso wonsempa Charles Babage Jr. also say great one ekua kwa abia nso say great job yeda wase na the love nso reshare Posiflex nso ye ni eje ma abana nsem no okeka ro ho nti aye ne sere oguto defe DJ Y6 also good so reshare ne Charles also say this is really good watching live from China pepe echirichiri ni benche nyina obia ni guso rehwe akosi obenwa enso rehwe sabri ono so say much love guys enti ahwefo yedemu nyina ase se ene no dwumre nso munya abre maaye na yede kenkan medwumadi ebrel eyegu aso hantan enhoma I owusu kranten ena echrew ena yede brel yede ofa edikan abawie yebepese dasene obesanga pebre na oni nyehia Facebook so YouTube so ihia no sa obebo Acro Live GH YouTube na Acro Live Facebook na dwumadi ayenga yenyina ani nyina egu a obenya bia hwe merebo nkai se TY Baba Shop na ebo yenchi do me di dwumadi brel me di dwumadi mo chiame amesan ya okenkanfo medin de owura Eugene Opoku menu abia efu oda amia ane Abraham Ponsa ane edi dwumadi brel yemo bibia ajo emu ya no bi ase so se mo hwe ye yeda mase